ebekoso ne ase nipa ni biduru ho sade ya hya ase boje wo mo so ne fans e de ma wo mo no tumi sa de ebi adika di first kura dansa ne eto aba na be kwakohwe sade ekofo edua mo nten so tie yennuano ma ne bia pa wonom ho amene atra beduru wo mo ano wo mo pore dendenden na FDC yamfanto ma na nim se wo mo mfa nku bia ma adwaso agye atum se mo mfa mpom ano mo ahwe ya mo ano ebepro pesa power no akohu brass band and the enche wano be yako na ye be national maths and science quiz no they say expectations no aye deja why ne bedi nkunim na why na ewe dom kuma o mai mra shebe dwafie dia to dwase se de cedi dollars no etwe ne fam buru komu no se aban ya nsori anyina anya bibia anya nwanwasa afi nkwa wiye no cedi no fa baako bia obenya cedi num achi po baako ensempi ka we nwumrei ene abone beda de somo se adom no nsia Kasiebo na se de tie no ane de mount ye se oye Naket kese won hwehwe ya de somo eye me kofi adoma wanwani na nankratro hene de wamf nwumrei mene obri yaboa fentemfrem Yamakaba ene ye entena don hwe ba kwen enteme ne comment ni ho ntia ne o se ye kwa no voice of the day nyina beba Yesha Kasiebo na asene mo betumi akọ Facebook Adom 106.3 FM ubetumi ehunu yen wo ho na wahwe yen live ewo ho wadi mfie aduasa num ni din ene gifti adobia na adobia ni babonefo bia ni ho a wo chen no obepoma tade ne pepepe no wadi ahyo na nsen asofo ho aye hin wo Ghana yi ene obetwantro so pa de betro so sesi a yese ni owura asafo no mu a enche obehu a na mosofo na ne ho kire no opekuma district pastor a Church of Pentecost osofo dan ne kwakofosu wodi bia kanu am yayi nedi eno echi chese pastor wa Zion Church kaswa ono kra de ne de konkon ba bi kakra wono nso kra de wodi bi kenkam no saa ma yayi nedi ewie na fasofo tima asofo antumi ama wada psychiatric hospital a ye hwe no fi se ade no ahye no a wanim gift ya do bia ba bia gift se osofo use machine asofo si we yi na no yesi asofo man se be nokre o asem na se hwema se hwe mu hu ana kese ne yesi osofo e nokre ye yi nedi yeso yosofo ba nso a ene so de gengam a wo se woni no mo ye fa wo no fa hwehwe no lesbianism bi ene obekọ na kese sofo ba aso dan yachi ana se ne fie wote ene tash no mo ye sound e wodan mu ho ebe wie no yeso sofo ba ne supi ene gifti adobia na eno na ade akoso ba ne san ya chi gifti adobia e wa posifo afamu yenkwa ne ene yenua kofi agei enkodi nkomo mfimfini mantemu kwa je ya makwa ba na gifti adobia wo hu no kofi na hu no ne ho afa on da nye kesti papa bia ta na nso eno wo ya sa no wa gentle sakra yamo mbet yisu na mame no Dabio wo bosi free sro be si form yes o body kakra na we tuntum say you okay na o de ni na musa na kofi no wo di asofo no bone sa no yes na mame no okuta krama ho brase bia wan hwe oba na se wo ye na do kra na so be ka obi no achamte na ho adana bu yi ni pa na di na de wo ye ni obasole a wo hwe asofo no owe asole no ni wo we sofo no obi ofele ade na se de enimu nyam a no de adu enti oba wo ye da no hwe ni enimu nyam a no de adu na wo de bia manfo a ama se de abroso ama servant king school ba ko on so kaswa wo de akodi accountant no ama accountant ni ginu ba bia nyi ma accountant ni ko dem 3 days ansana okokotua school no bobo ska no akokotua ma me so ba 2000 Ghana cedis to wantua bia ene chomo pacha wa ha eno aso omutua 1000 ana me ka say accountant no onye mchedidi na so accountant no ka me sikin ko mo chese ma me no ogbon bia because one kind of bia ke say wa je ho a won sha ma me ko da im ko da im ko sha no da im kra na je bia da im kra na ko yusu mpo a ya ka je bia o yusu da im ene bi obaje na seseka o sha no da bia da ama ma mi e dia tono so ma akanta say obonani a ni misuo
na sɔfo pani a wɔno ɛna ɛwɔ pɛ kuma yi papa yi sɛbi ohwɛ kofi papa no nyamfo pa a kɛsɛ ne numu nyam ɔna ɛdɛsɛ pastor sɔfo yi maame di kodi no na sɔfo no kyerɛ sɛ ɔhɔ ana maame no baa so sɔfo ne kɔ asɔre ɛwɔ Pentecost na me ho akyere ne ma school fees ne srɛ wɔ ne de sɔfo ɔna yɛ pa no nkwala yi ɛna sɔfo ɛhɔmeteɛ ɛna sɔfo sɛ mate mɛboa wɔ na mɛpɛ bi kakra de ama sɔfo a ɔno de ɔfisi asɔre ba Pentecost ni ba ba Jim FM ɛti nyame dwuma a sɔfo yi nti ɔsɔfo no ɔma no bi kakra ɛna sɔfo ɛna fa na mama me na bibi ani a na mafrɛ me nso mekɔ asɔre no bi ɛwofiri hɔ a ɛna ɔkɔɔ Pentecost asɔyɛ nkran ɛna ɔka kyerɛ me sɛ sɔfo pani a ɔda Pentecost asafa no ɛwɔ pekuma no sɔfo no ne ma da ama sika koraa a wɔde maa m'ani ama kyerɛ sɛ owia no ɔde sika no sa akɔbɔɔ charge Jim FM sɛ waba na bi agakofi adoma obi agakofi ma me kakra ɔde ma na nkɔde aba ɔbakɔsikyi wɔ na yɛbɔɔ charge ɔyɛ su oyiwa no baabi a ɛnyɛ yie ama kyerɛ sɛ maame no tumi yɛ dabi o diska maame hwɛ na nsa baako bi ba ha da bi ama niska ma niska twu sɛ maame tuntum kakra we de yɛkɔkɔ we de ha ne no afa ho adi eti saa na ɔde yɛ eti ogia no akɔ ɔsɔfo pani hɔ ebi a woyɛ district no akɔ ebi a teki sɔfo pani a ɔwɔ ɔsoro ɛdɛbi aka police administration aka ofi ebi aka di ASP a nanko ebi akɔ division commander nanko akɔ complain one eti yi wa no baabi enyi yi ama sɔfo yi die kura de onya ɔhen bi a mi mpɛsɛ mɛbɔ ndi mi si a ɛwɔ pe kuma hɔ ama ɔhen kodi adanse sɛ maame ne na ɔfa ase ɛna nam so ama Pentecost asafo ɛgyi tum sɛ ɔhen sɛ ne wɔfa ase na sɛ sɔfo no nadadeɛ a asɔ sɔfo ɔmu ne hwɛ ɔmu yɛ ɔmu hwɛ mu a yɛyɛ sɛ sɔfo yɛyɛ amene ka sɛ kofi yɛama sɔfo no na ɔtwe mmiɛnsa ɔnyi ne nneɛma mfiri mehyia soɔ ɔne Pentecost nyɛ adwuma bi aka biom ɔne Pentecost nyɛ kaka bi abiem ama menam ne papa ne kasa no kofi bɛma nsu papa no kasa ɔbɔ na mete a na nsuo egu no because ɔsɛ watwe ho a wɔnte aseɛ na Zion sɔfo no nso ɔnso ka so a ɔno nso the same article ɛna ɔde kɔwie no owie ya ɛna ɔsa kɔyɛ complain the same thing ama sɔfo no the same ne kofi afa na dwem ama sɔfo no da psychiatric hospital sɔfo no sɛ ɔte maame di pɛ ne ho tɔn no koraa na sɛ ɔnyɛ te maame di anase bi a ɔhwɛ TV ana otie ne yɛ gift pɛ na adena ba ama sɛ sɔfo no ɔno nso na gɛn ayɛworɔf ama nso ntiri na na latest one okofi sɛ ɔbɛka yɛ a bɛɛ 1 year ni ɛno nso Pentecost sɔfo baako a wotu brɛku ɛno nso wɔde the same article ni bi bɛwie no ɛno sɔfo no sɛ yi na bi Pentecost yɛ ɔma sɛ yi sɔfo no nso adi ma yi sɔfo no nso yɛhu baabi a n'aborabɔ afa na no na ɛda baako ɔno nso wɔ Pentecost asafo mu wɔ wotu brɛku first na wɔ central na ɛfɛ no ɛda pɔ ana maame ɛde article kɔwie no sɔfo ɛda no kyerɛ sɛ Sunday wɔ hɔ a ana maame no baa sɛ o ɛda mpatwɔ article na ne ho akyerɛ me wɔammoa me ayiwu ɛnɛ de medi kora bɛɛ de ɛna ɛda no so ɔno deɛ sisɛ no pɛ sɛ wɔ central ba yɛatransfer no kɔ sɛka akraba ɛna ɔmaa no ɛda no ɔno sɛ ɔnkɔ ɛda no na asafo no sɛ ɔma ɔfotoɔ bi a obi ho kyerɛ saa na ɔba a na ɔma yi kakra de ama no nti ɔnkɔ no so ɛna ɛda ma mo nɔmba na mekɔ a na mama ɛda na afrɛ na sɛ ɔna akasɛ ma wo sɛ ampa me baa hɔ na ɔda ɛkye no ɛno ani na ɛyɛ Sunday anɔpa awia wopɔ asɔre a ɛna ɔkɔka kyerɛ sɔfo panini sɛ ɛda no nakɔda na ɔno nakɔda wɔ ICGC asɔɔdam ɛhɔ no ɛyɛ sukuu dan ɛna ICG fo asɔɔdam ɔmo sundom wakɔ ɔno nakɔda wɔ asɔɔdam wɔ ama ɔno na nim kora yɛ abortion ama te sɛ papa ne nim maame no ho ɔnim ne baabi a o maame de awie no ama sɛ ɛda no sei ɔno nso yɛabɔ no asensɛn ama te sɛ wohu papa no atumi sɛ hwɛ first na hwɛ ne body na ɛnɛ hwɛ na wohu papa no atumi sɛ papa no ne so ate ama te sɛ psychologically no affect no a onim maame no baabi a eti ɔdididi mu a ɛna ɔde kɔdii saa accountant yi na sɔfo ma ɛwɔ kasuwa ne Kofi Agye yɛnkyɛ accountant ne deɛ no ne nhyɛ mu kakra ɔde ma ne yɛne nkyɛ bi Your Excellency, man, I'm with you. This is not my... Debbie,
yɛhwehwɛ saa ɛne no na afei yɛde ɛno ato dwa na yɛnyanya ne deɛ kofi nti na kyɛ sɛ asɔfo ɛma no nso wɔ mu no ɔyɛ ɔmo dan ɛma no deɛ no ɔba so sɔfomame nsrɛw nti ɔno so de ma no pɛ na ɔkɔ ebi a ɔsɔ mpanyin di anim no sɛ nkansa sɔ no ɔbɛba a na ɔkɔ sɔfomani hɔ na ɔdan sɛ sɔfomame ne me yɛ supi lesbianism ɔne me ɛyɛ supi sika koraa a ɔyɛ ɔde ma me yi na ɔde sika na asa akɔyɛ testimony adanse de agye nso ɛti wuli wa ne baabi a ɛnyɛ yɛ ma ɔde di sɔfomama akomako num ama so yɛasika po mu nyinaa Jim FM. yɛde asɛm no akɔpie mu ɛwɔ kasoa ama kasoa divisional police commander ACP agem ɔma tena asɛm so ama ne ɔhene no koraa ofɛs ɔkɔdi akagyinamu ɔkɔdi adanse si a pentecost sɔfo no ma a yɛyi na bi no ɛna ɔhene apepa ne nsa sɛ ɔnim ne baabi a na mu maame no baa ne hɔ na ɔde atekere bɛwie no ɛna atekere yi deɛ ayɛ adwuma papa ɔhene so ɛkɔ support maame no ate sɛ obi nim sɛ kuta ho mmɔne bi na ɔba ɔde akɔmfisi wo sɛde o ama nɛ enti ɛbaasa no ACP no kyɛ sɛ maame no mfa no ntom because nnipa akofi abɛbɔ dɔmpem ɔkasoa police station nnɛ a obi a yɛde awe no no na ɛma ɛdi gwa nyinaa wɔde wɛm ama ebi ɔkɔ akɔpie mu wɔ kasoa ahemfie ebi nso akɔpie mu ɔbi ahemfie ama no ɔba ɔma 50 mpakyɛ ɔma no bɔhyɛ yakra ɔbɔ ne bɛsira na ɔde ayi na ɔde ɔkɔ ahemfie ne abɔ ɔka fimfram ama ɛsɛ deɛ kofi nnipa maame no de ayi wɔm ane asɔfoɔ kuku da ma yɛyi wɔm adi wɔ kofi agye article wei deɛ kyɛ sɛ obi message bi ɔsɛn deɛ wɔ Facebook sɛ sia sɛ the woman is breaking the Church of Pentecost wall kyɛ sɛ wɔ mu afasuo ne nyinaa but yɛnti accountant no yɛba no yɛbusa maame no a mene maame ne kasa sɛ ɔse me na meyɛ asɛm no ma mebusa no asɛm no mu no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ sɛ asɛm no yɛbɛtie mu deɛ ɛdeɛ gye sɛ accountant no ma ne 2,000 Ghana cedi ɛna me so mekyɛɛ ne sɛ accountant no ankasa 2,000 nyɛ agye wobɛtumi atua papania accountant no gu n'anim ase ayɛ accountant no so aka sɛ no asɛm yi deɛ biabɔ bɛbɛm because maame nam si no wode ɛsɛ sei na maame ne ka sɛneɛ ɛbɛkɔ ama asɛm no ɛnyɛ basaa no deɛ 1,000 no 2,000 no ɔnte so nneɛma maame no 1,000 Ghana nti mede to maame no sɛ 1,000 Ghana na ɔbɛgye ɔse ɔbɛgye afei akyi wagye 1,000 no awie accountant so fa deɛ still de biara na ɔhama de sɛ no asɛm wei deɛ sɛ ma dua bobom afei ɔwɔ a yɛbɛte sɛ yɛse sɔfoɔ bi ɛwɔ American town ɔde akɔdi sɔfoɔ no so ama sɔfoɔ no koraa yɛabɔ no asɛn Pentecost sɔfoɔ panyi paa a wowu na noble man old man paa ketesie sɛ old man na wɛti no kofi agye kofi akatrasia no anya bia moatumi abisa no kakra na wɔ su kofi yɛnya akɔakora ne ɛnkasa n'anim te sɛn ɔyɛ obi a tuntum nyɛ like ne dimi na sesia no asɛm no baa a yɛakye no no ɔno deɛ hwɛfa no ho ɔno deɛ ɔyɛ sɛ dipa hwɛfa no ho koraa ɔnkyerɛ sɛ dogo bi na ɔbɛ sɛ ɔyɛ bɔne ɔno deɛ ɔba sɛ deɛ ɔbɛsi afiri mu asɛm no de ato so no kofi wonya hwan na sɛ ɔpani no sɛ ɔnya nyankopɔn ne ne mu a yɛbɛyi wa bi nti sɛ Pentecost asɔre no deɛ wɔde awua mu ama ɛdafo bebree hɔ a yɛabɔ ma sɛ asɔre bebree nso a yɛyi ɔma bi sɛ sɛ deɛ ɔbɛsi aka asɛm no wobɛgye atom one time kofi agye kɔso adi akyire asɔfoɔ no ɛyɛ afanemfo ne nso bra twitwa video no so bi bra mfa ngu Adom TV so na ebia na ɔde adi asɔfoɔ no bi wɔ areas bi a wo mu yɛda nyanya aware was you see how Ghanaians are. You journalist said Anas is a hero. So what is the difference between this woman and what Anas is doing to some famous and rich people now? Chris asema okay you ebia comparison media baby are there for there but erade we mobo na just ebi obiri just obubu asore no fence wall ni bibia ana won se pasam ntem so bu asem se oba de obeye no enya ye na dance odi sika na abegu hoi sika nie e na osisi na papa ya se de obesi aka obeye no ho no make se kura bia na wahye da ne ntoma watete na atade no wa ma na waposa ne tiri nti obegye adi obi a wasi bone ntam so na mu ade mfere ade a na makiwa so da ho o papa dikos na gu no
because but aso me nimu hwehwemu eye ekoso said the Kofi Agye kan na afei na ashase ene ntin hwehwemu ene de emu bia no epia yebema maso ate fi se wo hwa asofo de aka omo asafo ma no eye maako be yenum asofo ankasa nso de bebre ena elders de ene wo mo de ye nkan kra ache se wo mu nyina ntwato so saa na wonem yada na so de nso ayi nipa na di asemba yenya abotre ne yehwehwemu yi we na Nigeria first lady oho what you asem say yeah what say no problem, God will see us. There is God, oh, there is God, oh. There is God, oh. There is God. Ate de mungo so na mu fantoto asofo na manfo so sa yenko yanim yam free gift Satan hoy na afi yam fa yeni nkyere justice Atuguba akachi na baba wadi we yesi Satan adwuma no akoyi opani Supreme Court wa ya adwuma ache free so owura atemu adwana ni mu so wa ya adwuma mu mfrinhia aduana nan ni sese wo kan ni mfia wonya watiasefo asase so wonya mfrinhia aduoso na mmara no so kyerɛ wo sese wo ya adwuma na oduru saa wo so akɔdwo ahome sameka se Justice William Atuguba o ahomegye mu papa de Ghana for dodo no de beka na betini din kra ma kyese eni ne din ahyeta ye asem kase a mfrinhia mpino ene dumiensa kopie mu Supreme Court abra ya to abawie na NPP ne NDC NPP for so mo ntom ho asese mampani dada John Dramani Mahamadi nkunim esanse on de susu se kana sisi kwa bi koso nti abato komisa mara mekirem de enti anema bi koso ankoyie ne kopie ho no nipa bi so ho ka adwamu papa wo mo ano obi de se opani kan kranche Sir John Stephen Atubiga kwakubu ahen afi abrantie Samia Uku wonum nyina wo bia te ne kakanka wo ho ene ye timi gina ho ne ya susu ye twitepu ye susu nkwadaa ne mpani ne de susu tintin no tietia ne account sizes nyina de akiro nti wo gina ho bonse ne wo nankokom ebinum kura ho timi sem fra ma firi wo achi baaye no na no amadam ho ye kumo kyese wo moto aben zanse wadu atemu odwanim na papa yi ensem a edu bra wotena dwamu na ne wo kasa edem ho ye din na wo wosoro ho amanfo bebre no a de kaye ya bra se John ene ye bebu na ten no yentie nsem a papa yi kan de fa no ho run down everybody, mislead the ordinary people, poison their minds. After the last election, I wasn't here, but from outside, when I saw from Joy FM, their report on the iPad, I think 1 or 2 people died in the sequel to the election. Why should people die like that? Because of some people's bigotry, broken egos, not caring about anybody, stronger than the state. We have the mandate here, and if we don't exercise this mandate properly, we will not be doing our work well. We'll be letting the state down. That's our concern. Yes, my Lord. Fortunately, we have all the major political players before you, and I'm sure that the signal you are sending is not only to the MPP, but it's also to the NDC. We are here, yes, everybody, to everybody, yes. Justice William Atuguba opening case Supreme Court ani atemu afo maako nso wona na tie adwamu abra yebu atanfa abato ho empani a wo ma no koyika ma wo mu ofie ho no ne agyae wo subigu wonom so pa na abrantie baako an ho ka adwamu sabre no ken kranche wono ne pempa o yesemfo ede ma daily searchlight de obokrata no ana wo kire se wafe papa no wafe Justice Atuguba pa twe ade ne ko twiri mu no onu ne ho na papa no so ama na hunu nyoma bebre no de ade ba kokoro be kan se papa no Ghana yure mfine da enti obesere mpanimfo ebu man ene o maka bi wo mu se papa no wonya mfrinhia de oso de so ho odene se de du akwaban no betuma adwuma bia o momfa ne nwura adwuma ebetumi kura no a sukuu kese o mai mu a kire mra sei o moma ne nkɔ hɔ won kɔ kire mra sanse opani no wabene. It's a fine jury, so you'll be now study some of the judgments that have been delivered in the Supreme Court. It's a man with a fine brain. But an opinion is suggested, baby say, okay, retirement. Your son come find baby to Ghana Law School now or ready because he has vast knowledge when it comes to law. Now on part the knowledge mama say almost should be actually banner. Or man so here's a bit more transfer knowledge in be ama son and a bit years. It's at 70 years or so, it looks reasonably young. And
we share no my one or two public events, even though I did not introduce myself, no share no far. Now he saw it's very spry on his feet. Because people say will be a spry on his feet. I also to me nothing can combine. The BB actually is a young man at heart. You know, so bet me I feel so bad. So yeah, Juma dia. Ni so ko Africa say me just atukuba me this 65 and 70 to me need Juma view. Some of Penny Adema Daily Searchlight, the Ubokrata, Kenneth Ajay Crunchy, Nene and Aotiano. Now a poor boy from Binduri, Nidimpa, Eddie Stephen, Atubiga. One also could send some of you, and your brandy ashini quote to Pano Janda Kamuna, my lord, forgive me, my lord. I'm a poor boy from Binduri. I'm a mere mechanic. A fidi di gunus, you gunus himself, Papano. Wafo. One also say, Enfrinchianum in Nepepe. And I didn't feel a cussy bear so on your Kosemu and the former Kumako do. Was in here or coy not just a new Macon and his Wakusian may be bree. Nymphian in the Nanson was a fine. No wash a fan walker say ye. A better partner begin up a payanimu, just a tuba. Now what to tell me now, Piamaco, oh, Papano. Why are dear Ghana, you won't feel that. Young Fanny, my person said, and Papaby, you really see from Akusi, and then they have me 5 years anniversary here. So. And then I mean, I've been thinking, and you know, how he was speaking, how I was receiving it, and a whole new movie. But I think whatever Ghana, you're born a person, Yankupon, Emmanuel, and Patinti, and our retire years, so at least no behind that opportunity, you know, at the up to that highest level. No, young Koran, you see, no maybe in terms of its integrity, and then at least there's nothing like perfect election, there's nothing like a perfect institution or any perfect institution. So Atubuga is a very great man. There's Atubuga that I think yes, would deserve a lot of respect in the society. Mr. Aban said, even though we are retired, they should use him strategically in terms of advice and whatever, more money, because he's still strong and young. They should still make sure that they can make good use of him and to forever remember him. So long as the history of Ghana in terms of political dispute is concerned, once upon a time, they are kind of. Abrantia Steven Atubiga, a poor boy from Binduri, Nene and Aote, and na Ghana for Binum, and you know much chinkomo, Bisa one say, as I see Justice William Atuguba, Okwahum Jim, a dear pa, and I'm the Penny, Abra, no Jumaimu. Si Justice Atugubanum, me kind no one in hard work no, because even time now MPP almost lose the election 2012 no, almost the assembly court and all handle idea no. Intermediate they be a me kind no for the hard work no. Election petition or trans no, the way we see the assembly within ye Pahama ye eto ye because in Kwanyes idea enka the bisu Ghana has in Mimi Crap and community as opposed to county na near the by Kayan say near fin say Tama NPP for lose the election. Can you say Atuguba there or Crawford Moka judge for no harm or more case no my Sama Asunjeba. Wei Ghana for bi and our more can say Sabra Penny what ye Justice William Atuguba what ye Wombaina ye Nepa why in number done at Yaman and Conan and Sana Fe ya Begina Bechi and Yancy I cannot know to say what ye ya or Bonabas 20 Sabrea or Kwahum Jimmy a Ghana from Penny from Pebi Mapa Panian and Hoarding. Yagusu Kasiebo Naket said what Yanwa NPP Amanyoko was Sonoma Womodi Omani HMU Puyaman Temania Flower Bio Hobi and Babuno. Womo ko ye hodeja enya agro na abatro no a se part ne de boabo womo ho na womo ahese emfimpino ene eye edumie no ho abatro be koso sen aduonu 2020 abatro no se de besi akonyina no womo ahase e boabo womo ho na hwan wo be chairman hwan wo secretary hwan wo ye treasurer hwan wo ko dibia ben ehonsam campaign de womo ya kamera se womo awia ne sa eninti efri wachina yawo na adikye fie na adikye memne da ene ne kwasie da ene etomu a wokofodua wo mo ye campaign wo mo ye wo mo eto dwom no wo mo to ene agya mo wo mbehye na ebi ahase declare wo mo support ema wo mo wobro ne afomantem wo mo kire se wo mo de wo mpesame okupa national organizer di bre no obetumi ayenam se na mfo bia ye unanimous support asame oku same oku de obi anim se ono woni obi ampre wo mo se wo mo support same oku na said ye kono same no a Brown Women organizer Dorothy Amamponsa and what the transantwa for him said the entire wo mu nyina declare say same oku no beta na chi no Ghana ha che say same oku
tokro bia ni ho a wonwura mu mpie wonim ba bia Sami your incoming organizer Sami Ewuku number 1 Sami ma 60 yenyina ye wo ha ye de support ye declare ni nyina 100% ye so ba kokora ni ade amasame akuku ona ya dwuma wura ona adwuma no party ni da na koma so ona nim de wo so ye yen ode ye ko ode ye ba enti ye de ye ma sister ye obra hafo ebi mfiri mu na obi aba disclaimer ye nyina na ye wo de ma ha ye de support nyinara 100% ne bi da akire kura no so kam ti wo mo support na wo mo afiri amano ne abogafo no so ba secretary NPP e wo Germany Dr. Kwaku Anane e de atodwa se wono ene delegates a mo free Germany wo mo nso Chairman Freddie Blay ene wo mpe John Boadu ene wo mpe general secretary Samia Oku ene wo mpe national organizer ti wo mo nso yi wo mo set a che se wo mbeto abade am wo mo Germany ye 12 delegates no ye agin se ye de be ma Chairman Freddie Blay, Mr. John Boadu, and Mr. Samia Wuku. Now, Nintia Yadima won't say, ye need be crowned, now your opposition. Your opposition, no, or more than a day or Muyajima as a team, Eddie free opposition into government. Then come with say, them are your opposition, not a banwa, Yenino Ifia Kano, not a bambia, a bad resource, or more out resources in terms of resources. But because of the organizational ability of Samia Wuku, and the strategic thinking of John Boadu, Chairman Blay, putting provided the good leadership here. Say, you winning election. You don't change a winning team. We don't have to gamble with the future of this country and future of this party. In fact, Chairman Blay, you retain one. Send a wet man here, what do you have opposition about government? No, he can also help us retain power in 2020. Ayawa so East, woman so say delegates are woman free work nyina. Freddie Wasma Blay, chairman, onwa ena wafife. Onwa number fan. This way, is the acting chairman that brought us. We have our substantive. Entina sadia tiano no, tiane delegates no woman shall say yi. Womo a wonko akotoaba ede amo womo na meka say chairman wuntumi wono nso se obetumi wa kire ne de se de wopenie ye bisa ne se chairman wuntumi na hwan no wakwa chairman no se na se we de ye nem se o adne de Freddie Wasma Blay ya no woko oti menyi ne sa de fofo bia ba na me se the chairman won't me Western say, partner can call in Yinasun. Egina no Yatoya banner the Manfred Blair. I idea a beboa, am my party no. Yet me win 2020 and 2024 because I bring see you near party no from police station level to constituency to region to national Yinano. Na idea near war crisis Kasiebo. But a choir papa ifa so at the Kayina boom, am I to me cocorin no. Mestre delegate all the 10 regions. Say, my mayor and feet the strategy and the struggle we use. Timestre, I hope Rasia Kasem, a buy a cocotway, a Yura Freddie Blay, Yantomano as a national chairmanship, Yantomano, Yura FF Fanto, Yantomano as a first vice, Reta Sobare, Yantomano as a second vice. I'm Omanu Wadia as a so Yamanamaya national vice. Yura John Boadu, yes, Amia Wuku, Sanso and the Urak is in Fuaso, Yantomano, Sanso and yes, Yura Abanqua, Yaboa, so Yantomano. If you say a cow be our bra, a dear, nay or more boy, my Yerine, and Lucas said, Yatuan Botocini. Tiania Montoma Lesa, Chairman Boy Montoma, MPP, no, Masha, say, I just send Chairman to me, man, and listen. And as a Freddie Blay, would he can't go one papa? So would the 200 bosses be back? Sabas, Yawahini. Ubi sa hwan sem wa we ade access no de adwa wanum sa no bia nya small green tea achi wenye ye na say yes I endorse so ye ko bi sem ya Central Elizabeth wasi basis na lande abedru make say ya ansan ya kokofodua ye nkwa Eliza ho ye se bas na watwa front 7 e wo ba ko ya Central Eliza ye mo akwa ba
Yemo Kofi. Bas. Na said the Oka Semacha. Seven Wabakumina, Sabia, Mitimuba multimedia office sonomo. Said the Tia and the buses Nidia, Miami di Mani Akuhunu. Okay. Media dance say, buses are Chairman Freddie Blay, what promises that what they bebana Abeboa constituency for Ejumano, Abedu, na Toyota Haze, mini bus and Keteno. Na said the watch muno. We a dear what they ever wana constituency for no. One with me and Jessica at the above one more brassabe, one more uncle dine a bine in Tino said one with me shall ye na sicano, one with chia or said what a bank bosnia, one with chia bank bosnia ni we a woman check out for so a beba one more to send for Kanwa, a bear constituency be a japadia, one bit me a day a year juma na abrabia as a party new opposition. Say woman new opposition, woman able to me at the aye juma. Now, and maybe I know what tema port, Jubilee Terminal, and ye container no, yes, and just for ye party of Munti, ye can say, ye perceive ye any and ye say, it's the baby no market saying, ya ye the any hunye, and kata a guswo, a dear dance, a chairman Freddie Blay, Diana Wakano, and Osmina, Yehuya, said you rat wretched, Yama, our Casa, Edema, Ura Freddie Blay, watch you muno. Sa Toyota Haze woman de Bama constituency a woman say a bedroom dear Nanso and Congress ground to say the encophobia so a day one more any ebuno name my chino one de Bama STC the Bayajuma our constituency the Munti or Chema a son say Yabosiantino one de year Juma Sicano a fan Ebeko constituency for no a fan ebetia a Bosiano could say one more ebeteka and sana woman shall see any scano in full. Eliza, essa em bases no. Said the constituency do a woman with 275 and now what they aba. To be a benyane de. Bako. Bas no, o say Toyota Haze, ye basa na say bas money bia. And I make us a mini bus. If you was see Quanson and say to Quaco, baby to say, from Mantamu, Western region, yeah, run this type of buses are a year, Juma. Oh, okay. Be pepe, and dear Ura for the Blay, Wakra, a day abbey. We back as a tear rob. And yet to tell your friend Wakra Ufi any bino. There be any biaswa. There be way a bear Fonsano. Another okay said to the end ya be from Sano. One more breast for yeah, breast. Yeah, that's it. Yes, Antua Eliza Bebe, and your coquetry, no, and be near or cab when your friend Wakrofi. Nay, yes, don't papa. A bass of Sabrina Lata Ghana for a call at the B by no mutus and no the about. Oh, for Yana and Yasident, we can be just Wakrofi, on Crefia, I declare. So she was a new wine. We saw more endorsement in Nano. Position back, went to me and more Ubia or Montuabamano. And another honey, a youth organizer honor. It's an Zemsa honor, Jina honor. Wouldn't mean Cassette and Quahana and Qua. You say Hubianco. It is Stephen Tim, a quiet Danny. Young anywhere. Ya quite anymore, ya dearny, Commander, Edina Guafu Abrim, a ho and the Equi. Now, somewhere free up on the Anamania. Enya kura maya wonu masiso won potemu ho teacher na ho wo mahye suku ase aba bedurani mu kakra no a se adwuma wonu mu de ne se wo mo ano no so de wo apono ko de kire mrante wo kurumu ene ye so mo de ko baani wo mu kire mu anema wonu de epo wo ano no ebia kwakoye enku ene semena ye agya empanimfo bi de twi wo mu wi de ne ma ne ye koyi a bi so ho abehwe de epo yesin apa osin paste na ne wo de aka ho se kura de wo de aba babo mu ya petesi ne wo mu hwie sa no de awo no enti wapana no nyina no obrofa ho enam so ema adwumakuo kase wo mai mahwe nuro ni nuane eso Food and Drugs Authority wo me ato dwa se wo manya ne ntia se nkrofo keka se o FDA fo agi atum se emfa mpoya no wo agi atum se emfa mpoya no empanimfo se dabi wo mon kan ne ba bia wo mon fo mon sansie hwe so Emmanuel Nkruma wo no ye pani a ene yenku ahodo a eba a FDA wo mhwehwe mu nyina wo ne tua sa bia ho ano woni ensem troni ekofin kansa ene didi nkomo anapani eto ne mutu a kire se he de yakoso wo mayi mu no de do so man sori anyina nkwada no beku wonom ho maburu no onema wonom ye nya fe esanse no mo de po mo anu yi awuduro wom a be wiase e de wo ha bebro mo ni padua no enti wo mo hwe no mo ntwom ho mfiri wanya sa asem kese no mo pa ma wonom ho no
eblichi omanom se omanom be popo ya dia abeto dwa yaso ate na ye de yaso atofo na ye de ni nso ehwe na ye nya one or two information dia no so ye hwehwe na ye pese de to dwa so se FDA approve a product bia odi ye wano a ebe bleach wano ye products e lipstick na sa lip shine no dey approve product but the ebe bleach wano dey bia ni wa etisa ye approve bibia so sa mechi kakra nya no so se ebi mo ebia products e wo no bleaching products ni bi ni other products no makam e dey yes a de bia so ade be kan wano bia no ko wadu be ko ni pedua nti kwa ya approve sa na afi so we should be sa na na chese wa na pese odo to asema na se ko do apom din to chacha a nya dia so e nti e besre so mo ya sale anu adino papa sa wa no be ye konti toothpaste ya de atwi esen aposin bi bleaching cream enku anu so de po ye de ani na afi akpatashi sa ne ma miensen wa kan fra na ne odi twa no dwe se etumunti nya ko asem kase na apa ma ho no na opani nkroma a kire se no de ade na ekro no wo de ho bagim na ne wane na mu a ba bia firi ba bia obesi ano wodi wani bedi ntentente to bibia obechi wo e wo sa sebu akwan no so no emra e o mayi mu no ene obedi zanse se ye kase ye tena ye hwehwa ne ejeja no sa be wiase no nkoda ne nyina ano be pro enti wo mani abre pa wotu ho na mo wo hihye ya e wo ho ayeye me mpese bi ni na betudwa bi wo ha ye ne police fo ne security agencies no be sa wo so se de be ya ebiti ni ehu ona wo hye sa adelechi na o moye jade de se wo peso wo ton a pese wo bi to nti no de betudwa nti no bi a wo to so no ni apra wo to nti de wo kwan a ye ne security agencies so ahihya ona wo hye aso hye bi echi wo hye sa adelechi o yes because so ya de pa no register de na fa betudwa na advertising ye na Ghana for so na ntimi nya fa so nti nam tell na de pa nti no mo hye social media sites ni bi echi e disedra nti nya de so Opani Emmanuel Nkrumah wono ne panimpa do ani kire FD akache a enku ahodo ebedwa manzo se papa se bo no obedi ntente wono ne da sa bia na no ne na oteye no Adom 106.3 FM numero no sia Kasiebo no a Naket ani eguso a ye de ma no mare mfi sa wo yoba na wo pese wo MP no ekwa na ohia fresh lady capsules me kan MP a me kan hwe e menstrual pains obi wo hwa ne de ne bo ne sa no sa bosumi bia yesefie obi atenenka ohia fresh lady capsules o ye fresh lady a o mo nsa no